okra hu nkunimdi a nipadua nso benya fa ahodie okra amma ne hunu mu ma nipadua bre okra na amma ne hunu mu ma nipadua bre ti onfa na fidie ne nto Righteous TV na ono di fo ajo Benjamin hia ene enumre enumre ba bia me ne wo hia e yadwoso echen kurom Kumasi edwoso echen kurom Kumasi edwoso echen kurom ene enumre me ne wo hia na ene enumre enipa yase eti ibisa ho se so mfaso ne de abre bia ebedidi na yadware ne ya shatade ne ya da ne ya sore ebe sore yadware esiye ko adwuma ba ne ya kwa ba ne yadware ne ya da ne ya sore ewa so a ne yewu yene ane yetiase a enipa yesombo ma nipa no afide yenye hwe ma nipa bio nipa koto ye twene se ade bia enye bibia ma nipa da nipa to ye twene se ade bia enye bibia ma nipa da we ntinu Yakobon pese nipa amana konya se obetena sibio amana konya se nipa obetena sibio na konya ode ama nipa se nipa betena sibio no ebra wowuo no eye sutie ni ahobrase a obeya ma Yakobon sutie ene ahobrase nipa beya ma Yakobon na be ma nipa satena sibim fi Yakobon ne pem fi Yakobon tumi mu na wa ma nipa akonya obesade atena se ebio nji se ko ba si yedidi na ye sore nko a na ye ko adwuma ba nko ade a nzonkan se nipa nta yeso nka hu se heda nyesa yeso mfaso no nka heda nko wi ade papa bia de obeye nyina na wo na sede nipa si hu a osombo no ahia to ogu ye de wo ye hwi bi mu enyeye onyame nam ne hu mobro so a onam ne don so ne ba kru Kristo Yesu so a wama enipa akonya enuema Israel konkruni Yakobon tumfo Yakobon ye nyina no enipa waye yi asene bibia de oye nyina ye bet waye nipa yi asene bibia wa man nipa so asene ade bia Yakobon nam honhom so ebaaye wa man nipa so asene bibia na so Yakobon nam ne humobro so no ama yakonya kese etise ya akonya na ode ama yese yewu ba mi atena sibiem no me se eye adwuma suban ne noye ne ahobrase eno na ye befamu a afei ye betimi de awie de Yakobon e de ahye ye bo no na wode ye bo hye so akatua ne adwuma so akatua be maye enuema Yakobon ye nyina ne nipa na wadom ye no ana wama ye so no enipa no yenso na yenti Yakobon ase yenti Yakobon ase
ye na onyankopon abode ni nyina mu no ye na onyankopon ma ne chi ne kasa onyankopon ɔte ye kasa ɔkasa ye nso ye chi se sisi yi yoi abo bi akasa bet abo bi akasa no se wonya abo akoro ni bia onte ase enso so hwe nipa obetimi aye Ghana ni na ebia oye broni ana oye mfantini oye dagombani kusasini ana oye asantini ebia oye sahwini ayibia de oye bia me kan se oye Ghana ni kasa bia o kan Ghana ha no ana kasa bia ye wo no tum mu no nenso ebecha ba so afubon so wote Japan kasa ebia bon so wote Britain kasa me kan brofo ene so nse ne ye normal obon se bia wote China kasa obon se bia wote France kasa ebia bon se bia wote efense Arabian fo no otetibi mu kasa enso no ye Ghana ni entimi nkoba se pete obeti achinchine su ase da pete ekoti achinchine su ase ensi da di achinchine su achinchine ne ti ase ena pete su a pete ni eti ase de pete su na ye ne kasa no ne yonko pete ne beti ase ebi ada bia ye bete se kwa kwalo bi oye kwa na oye no utimi ye kwa na ne nuamu nyina atumu mu ko etere se kwa na wo tie but ni nuamu kwa kwalo bi na guo ne de omu nyina anim se omu nua no waka asem bi a kire wo mu na kwa kwalo bi oye kwa akoroma so nte ase enso omu nyina yetakramoa enso nipa de onyankopon ayeye wa maye so akoduru mpempen so se nipa bitimiti nipa bebre aman bebre nipa su bebre kasa ye ze nyankopon ye we num nyina asen se kaye ni nipa ne ye bete nase ye bete nase ne hunu se sei na opeso woni ye tena sei na opeso ye yo nanso anema ni nyina mu no enipa yenti onyankopon ase anema ni nyina mu enipa yenti onyankopon ase anema ni nyina mu nipa ne ma Awurade bre anema ni nyina mu no abode no onyankopon tumi mu no nyina mu no enipa ne ye hye onyankopon abufuo enipa ne yehye onyankopon bufuo sesi ayeye nipa yi onum se enipa okra akora betimi ahye wabufuo wo betimi ne kra atena no akoto na made be ye nkwai wo ba no wawe so onyawe nam ne se ya okra ne nya nipa te se wo wonte kasa a wo kan ase enso obubefu papa enipa obubetimi afu ye fere say knaman obubetimi afu knaman enipa obubetimi afu odwan abo bia obubetimi afu no nanso onyankopon abo bia ne ho a wɔhye onyankopon abufuo yeye nipa ene ye hye Awurade abufuo adentia ye na wa ma yakonya ye de beti ne opese ye yaase ka wadom ye sa wo hu ye mobo sa nanso awon to so bia nipa beti onyankopon ase no ya na edin se betimi esi
awon toto so bi nipa beti asafo ade ase no de ne se saa de ne betimi asise nipa eti onyankopɔn te asefo ase onyankopɔn hu mobra ya na edoso no na onpentem tuaka no ena ya na manipa ekoduru saa mpempenso no na hu mobra edoso no asase we so ade bie ne ho a ese ya eye onyankopɔn ya esene nipa ade bie ne ho wa asase so a ese ya eye Israel nyankopɔn ya sene nipa odo opama epokora anwe anya Awurade ya eponwe enya asafo ade ya sanso na opa ma mepo nyina nwiri ntumu enya asafo ade ya nanso se enipa de se oseya okra se oseya ayo Onyankopɔn ya dinana Onyankopɔn asem se onamiro odi for Ezekiel so say Ezekiel chapter 18 o se pena me po de boyeni ni wu pe ena me pe o de boyeni eni ni wu owie no se dabi na emom se de boyeni be san afiri na kwambone so Ezekiel chapter 18 23 and we tell say ade bia Onyankopɔn na humobro so oyeye no bibia be sei de anya Awurade yate se enipa okra ena ye nipa no so na ye yira so ye so emfa ye ho ye nipa no okra no wo se ye emfa no ho okra ne se ya emfa no ho se meka se okra se ya ana nipa ne se ya enye yete ase ye didi ye o enwe no suban ne asetena ne abrabo bi nipa da na di no ema nipa no okra ne sei edu betimi aye kama obi ehu a se de Ghana for pekese yi ebi ana waye totwe waye kakraka obi ehu a o waye fo o waye kesi o obi abetimi aka nanso na okra na sei enam suban ne enwe ne abrabo bi a utimunti de ye ne nipa no okra no ana nipadua ne ye se na enhaye enipa ne ka ese ya eha ne sene se ono ne kra be sei asa ye Awurade ka na sei okay ka na sei bet ne nipadua no de kobo adwaman no ase de padua no kra no enha no o na gene kura ni ho se ne nipadua ono a ne kra no o sei no but ade sei wa asase so a eha Israel tumfo Nyankopɔn eye nipa firimu a bibia ne ho ese ya ha Awurade bibia dabre ne abrenya wonam ne ho nso sana ne nko adifo eso na wonam yeso akasa kire nipa ma onam ne ho mobroso se de ne do na okra aseye nipadua aseye be ye ne ya no na wonam yeso akasa kire nipa ma na eripa yeseye no a yeseye mfa ho no a enyia ye no ese koduru mpempenso se asofo nyina de be sei asofo kra be sei difo kra be sei ona wonko asore kra be sei abosonsomfo kra be sei ede obi akra be sei nso enya obi asem
enye obi asem da Jeremiah chapter 2 Amen free verse 4 Jeremiah chapter 2 di for Jeremiah ngoma no etimienu ni mo ye nan ati first of all Israel boni aye tese Israel for de abrebia Nyankopon bie na no wo hu se enkrofo ni nkaye saa na Ghana tie saa na nipa tie nye Israel nipa saa na nipa tie nje o kan Israel ne se mesi Israel no sha se wo de wo beto fapema amana man ne aman nyina be hu sampa se ne saa Onyankopon we se o pese nipa nyina ne ne tena Israel amane kwan Israel antena se ade nyina asumfo Onyankopon yi wo dokese ade de kire won enso mo nte ase odo bi obeyi de dia kire won bi odo no dan ne nipa ni so ade hunu ense hunu saa na tie ye brei so ya na ye te se ye kwa asore nti no ye kwa asore de a eno ano ye de ye bibi da bia me kase Israel fo ebre bia ndura ma Israel man kase ye kwa asore da o omu si asore da nso Onyankopon no se nya asore da na omu si ne hia Onyankopon de opese omu ye ene nuama eni kwa ase omu ye saa no ma mi na asefu ade hwe won Onyankopon oye nipa no okra onimade ese no nipadua onimade ese no enuama ese okra no ana enuama ese nipadua no ebi asa de kodie na nso ebetimi aye bibi ade kodie na o ebetimi aye bibi enye bibi ye woni nipadua mu ebeye bibi woni pa asetene mu a eno nipadua yi hia so de ka na ho ate say poison what the poison we say nipa no poison an bewu but poison ye timi de gu no bae so ma no bae so nya ahode nti timi kum nipa but esaye bibi so yi saa no Onyankopon ne nipa ye ntem no enoye no saa ne tie ye wade bi ho wa asasi so ewo nanso Onyankopon nyase ho enti ne twase ye yo de ho no eye bibi but wu nipa okra ofa e kan wa besel edi mame fa we so bra hwe bibi te se abe hwe abe on se abe kro no amu na de e fere se praye be free abe kro no mo abetimi anya kentei abe kro no amu betimi anya enwo obenya adwenwo abe kro na ne hono no ye wonema bebra ye de ye abe kro na betimi afi emre eti wo ya abe kro na so ensa betimi afiri mu aba eti se abe no ensa firi mu ba ensa ne nya de ehia ma wu nipadua but won se abe no ho no etimi ye bibi de ma nipa but ye bibi so wa afiri mu ba afiri mu aba but ehia se nipa de ne nsaka ehia se nipa wisu Israel Nyankopon nyansafo ne nam na honhom so wa ye sa nhyewe no mu nyina saa no nam tumi so no wa ye no de wade be ho a wa asase so a eka nipa ebe se nipadua eka okra ebe kum okra ema okra enwie de onyame peye onyame ntime nye sa okra ne nkwa
enso ade ne wa asase so a ebetimi aye bibi osi Israel boniaye osi muntie Awurade asem Jacob fie ni Israel fie musua nyina ni sɛde asafo ade kasa no ɔse abusua bia Jacob fie Israel fie abusua bia asase etisui agye sɛ anyɛ nifo enipa bia hia Onyankopɔn asɛm nyɛ sɛ ohia sɛ ɔbɛte sɛ deɛ me ka kyerɛ wi sɛ ɔbɛte na ade bɛyɛ adwuma sɛ ɔbɛte na wobɛdi so deɛ abɔbra sɛ ɔbɛte na wode so tie ni ahobrɛseɛ bɛtutu anam wasim Onyankopɔn asɛm ehia ma nipa bia to se yentie adenti na wɔka Jacob fie no wɔka efense Yuda eba cho aponko ni hɔ sɛ nkokɔ wɔ hɔ nanso Yesu Onyankopɔn hu sɛ wadom yɛ sɛ yɛnte ne kasa ase yɛnte ne kasa ase sɛde bɛyɛ yɛbɛyɛ sutie ama yɛ kra anya nkwa yɛbɛyɛ sutie ama yɛ kra ahu Onyankopɔn na dɔyɛ nam kwagye wɔ ne bakru Kristo mu no wɔse Jacob abusua nyinaa ɛne Israel muntie Awurade asɛm ɔse sɛ Awurade sie ni bɔne bɛn na mo agyanom hunu no me ho a enti ofiri me ho kɔ akyirikyiri na okodi ahuhudie akyi na ɔdane hunu yi Onyankopɔn se Israel ma afiri de ɔno Onyankopɔn pɛ sɛ ɔmo nyɛ ho asɛm a ɔka kyerɛw sɛ mempɛwei no ɔse Israel ma afiri ho adwane afiri ho kura akɔdi baabi ɔse afei de Israel ma ɔmo wɔ hɔ de nanso mfa so obi ani ɔmo so dabi ameka sɛ medɔfo ɛnya asɔre abɛkɔ na kyerɛ sɛ ɔyɛ Awurade deɛ o ɛnya onyame din abɛbɔ na kyerɛ sɛ ɔyɛ Awurade deɛ o na mo de Onyankopɔn te asefoɔ pɛ sɛ ohunu na woyɔ ɔse Israel ma no obisa wɔn sɛ wɔn agya no hunu bɔne bɛ wɔ no Onyankopɔn ho ɛsɛ wɔyɛ nipa yɛ asetena ne yakɔ ne abadie ne yɛne Onyankopɔn ntɛm a enipa ne Onyame ntɛm no asɛ Onyame yɛ nipa bɔne bi na enipa nim sɛ asɔre koro yɛ Onyankopɔn fa yafa ne suti a yɛyɛ ama no saa na nipa wɔ ntoatoa so yɛtie nanso Israel Nyankopɔn sɛdeɛ na kɔ akyɛ ɔno wɔhwɛ ne ne deɛ waka sɛ nipa de yɛ adwuma ɔhwɛ ɛnoyɛ deɛ waka sɛ nipa de yɛ adwuma ansan wɔ no sɛ enipa wei megye ne yɛ me deɛ a ɔsɛ ebi ameka tɛ sɛ yɛwɔ yi adifo a yɛwɔ yɛ ɛbɛto wɔ mu kyɛ sɛ wohwɛ koraa da na sɛ wotumu sɛ adifo a ɛbɛto wɔ mu nyinaa yɛ asɔre sɛ woba asɔre but deɛ na Onyankopɔn pɛ sɛ woyɛ deɛ nti na Israelfoɔ yɛ boni ayɛfoɔ na Ghanafoɔ ayɛ adofoɔ deɛ nti ɛna Israelfoɔ ayɛ tiafoɔ na Ghanafoɔ deɛ ayɛ ahobraseɛfoɔ nti ebetumi aba sɛ Israel bɛyɛ tiafoɔ ma Ghanafoɔ ayɛ ahobraseɛfoɔ ensi o na deɛ nti ɛbɔ ho ne saa ne sɛ mo ahunu Awurade a musi ne ho asɔre dan no
Kristo amusi ni ho asore da ne mo anhu no ebe ameka sese nanka Ghana fo papa se ni Israel fo a kada bia nka we tro se man ko Yakobon so nipa ma Israel nche saa o wo to fapem die o nanso fapem na wo to no de bia di fo de ba no man na fom de bia di fo ba no man na jawurade wo se bone be na mogya no hunu no me ho a wo gya me hokọ chiri no akoda ne dane huni akodi ehudi achi akoda ne hunu etoda no ma asase so ye pra ye pei na ye jawurade no ye na ye bu ni saa nanso Yakobon hunu se enye bibia ye ne ebu die ye nya no ha ne se eyade bia ehu eyade bia enwanwa eyade bia sombo Yakobon mese saa ne ma we nyina enye bibia ama no nto Yakobon homu no onyame ne pemu no anka abre ne abre nyina ne se ne ntembe ye no asafrade pene kese sene se ade bia ye benya na asase so eno ne sombo ma ye no asafrade mpene saa enye so wonka se ye nya bio ono kwa onne de dom onne de dom onne ye saa no mani nyina nti wonka se ye mpe bia na se ye nya bi nanso ekwane a ye gya no ne ye pesa ade na kwese ye nya saa no ma na no ni nyame ye nya bidi a Yakobon ye nya no ana Yakobon ye gya no wose bone ben na mogya no hunu no me ho a wagya me wakodi akirikiri a wakodi ehudi achi a wadane dane hunu ene se obi ebe pese obenya nkwa no ehia ne sen se obesi dai ehia papa ne da ehia brante ne da se obenya nkwa sen se osi dai edan ye o aha obi anka njo sa dan ye beto de ya hwe hwedan ya wotim ana hwe kura wo firi mu dan ya mukro mu abusua fie no ya hwe se ona na se wo fa no osi dan no owoi mabusua fie no edan na esi ya best 100 years ana 80 years ana 70 years ni no ya bisa se enipa no osi dan no owoi no ye nipa no Yakobon tema ete se nipa no Yakobon ye nipa boni but asori ye nipa konti nipa hu ne saa me se sa asori nipa ko no enipa hu ne nipa ya se ye nya Yakobon ya pono ye gya no se kasa no kro a ye kasa obi afine no mo so obi antene no saa kasa no kwan kan firi obi anu ma kire se enipa po awurade a enipa nye nadwene se de Yakobon pese nipa nye no obeye da kire saa se de Yakobon pese nipa enyo no enyi nipa nya adwene se nipa beye ose bone ben ena mogya no ehunu no me ho ye na nanom de Ghana de ba ena nanom de omu hunu se abosum ne betimi aboa won ade na sumfo Yakobon mo ade esua ebe che kra so de ama wo mo ena mu gya Awurade na fedie amanama de etire pempem ye na no munye we no nyina awie som abosom nyina awie a no masa agba Awurade mena ne Yakobon efense Kwame Tweduampon Basaje Adom ogun san wie o otwedwan mabosom awie no asaka kiro se Yakobon Tweduampon Kwame Basaje Adom ono ani so Yakobon ye kese beto akofa anyame ketewa bi di ehuru Awurade bu di bu nyame anim tia o sika kura wonyi ma nyame dini da o de beto dwan ama bosom
ɔse bɔne bɛn na mogya no hunu no me ho na mo firi machi a omakɔ akyirikyiri kyerɛ sɛ Israel bepacho da bɛn na Israel ma ne ehunu so motu afiri Israel ɔman ne te asase Onyankopɔn na kɔ so no so nanso Onyankopɔn ase ɔma firi ne ho kɔ akyirikyiri etu wobɛtena asɔre dɛm wobɛyɛ sɔfo wobɛyɛ diifoɔ nanso Onyankopɔn tete wo hyia no koraa no efi sɛ wo koraa wo hyia ne da nanso na ɔyɛ sɔfo wobɛyɛ asɔre panyini nanso Nyankopɔn na efi sɛ wo koraa no wo hyia ne da wo ɔse bɔne bɛn na Israelfoɔ no hunu no ho awo n'agya no mogya no hɔ akɔ akyirikyiri kɔdi awudi akyi a mɔda ne hunu yi Israelfoɔ so te asase a otumfo Nyankopɔn na metumi so no de ama wɔn aka ho ntam ɛso Nyankopɔn so mogya no hɔ ɛnyɛ so motu asase ne so ɛnoyɛ de otumfo Nyankopɔn asafurade Israel konkro ne Nyankopɔn pɛ sɛ ɔman ne nyo de ɔnam ne nko adiifoɔ so aka kyerɛ wɔn na wɔn po ɛbia meka sɛ yɛka sɛ adiifoɔ a ɛnyɛ adiifoɔ ni o hwɛ adiifoɔ timi twe mpana adiifoɔ a enim a wɔn toatoasoɔ bɔne Awurade Nyankopɔn tasefoɔ ɛna wɔn toatoasoɔ bɔne nkyerɛ wɔn wei yɛ adiifoɔ anaasɛ me se ɛyi yɛ wɔn toatoasoɔ yɛ adiifo sɛm no Nyankopɔn asesa nana ɛnse ne yɛ wɔn toatoasoɔ Nyankopɔn asesa adiifo sɛm ɛdi kana tetefoɔ ne deɛ ɔsoma wɔn ma wɔn bɛka wɔn brɛ so fo akwambɔ ne ho asɛm saa ɛna momo brɛ su deɛ ɔsoma ma wɔbɛyɛ mu yie ɔsoma adiifo ne ba wɔbɛhyira mo ɔsoma adiifo ne ba wɔbɛgye mo afira maneɛ mu momo brɛ su no saa na ayɛ saa no Onyankopɔn adane ne ho akɔ akɔduru Dabi ameka sɛ timi hwɛ adifo sɛm na mesu me hwɛ asɔre sɛm na awerɛ ho aka me Onyame obebu atɛn no se na nasɔre tie ɛnɛ me hunu adeɛ bi sa anɔpa na sɛsɛ Ghana ha ya sa asɔre bɛyi ɛna asɔre yɛ wo yɛ muso mu mpa Awurade akwaya agye sɛ o daadaa wo mo a de wo ma bɔne ne honam no sɛ saa na asɔre na duru daadaa nipa no fa na ma bɔne ne honam na fa Yesu din to no so fa Onyankopɔn din to no so ɔpɛɛ no asɔre a ɔmo sɛ ɔmo kɔ furo to asɛdeɛ yi sɛ ɔmo bɔ soloku kakra ade nyɛ saa ɔmo nya soloku no ma ewiasefoɔ nko a ɔmo so betwi kakra de afa street so na asɔre no a emakuofuo ɔmo bɔ soloku ɔmo nam abɔntene no na abrantie bi ɔno nam ne ba bi kɔtinya kɔta amakuofuo ne to mehwɛ asɛm yi misi ɛte sɛ deɛ asase yɛduru no abrante ne yɛ mu anhye no anka sɛ dabi wei deɛ yɛ asɔrefoɔ ɛyɛ me maame nom ne sɛ ho ampo abrante ne tumi akɔtare maakuofoɔ no bi to ama maakuofoɔ no bi so asa bɛtare abrante ne so to wɔ no so akyi ɛna mu yɛ dede yeye misi ayɛ ka deɛ asɔre na duru ni o deɛ nipa akwai aduru no no deɛ na ama na basa obi pɛ Yesu di deɛ didi boaboa nipa no na fa tɔ aduane di boaboa nipa no na fa nya deɛ sɛ wo nsaka boaboa nipa no fa gye wɔ efɛn sɛ wa hotɔ na asɔrefoɔ a
mo ye de ende na abrante bi ono so ye onam kwa ho ba bi ko ne ba bi kura timi abegura mu a abetare makofo bi to ma me panyini to na abrante ni ebu ne mu a makofo bi so abetare abrante to obi ye mo anhye na kasa abrante o boda ma na o ma hwehwe na ni so o makofo ni se boje so ye de adru no na wona bon so Kristo ho wo so a obehwe wei na wore be wo na obedi yawo ta adechie bia nso na nipa ewu kuri adechie bia nipa ewu saa ese Ghana kura de na kakra de owo no kura no age Ghana fo nsem nanso owo na nipa ni wu ne saa no nipa achew ba bia nipa ye komo ko ne sei to se bone bay ene eye abrante fe ya baba wa fe so obenya ntade sen so obenya nkwa abrante betimi aprempa bo anwa bet enkwa hia no o se bone bay na me ye moja no hunu no me ho a wasane free machi ekwa achirichiri a wakodie de huwo achi e modane hunu yi the same nipa ye betimi ehunu se oni obenten oni nipa smasi wo yese but Nyankopon se enwe bi abeda na dinti osoro se wo hwewa na ye waste e won anim o ye bola o ya ade bia emfa so ni so tu betimi aye wo hene o betimi aye MP o betimi aye minister o betimi aye president o betimi aye teacher o betimi aye kuani ye be bo abaso best farmer obetimi aye doctor obetimi aye lawyer obetimi aye judge obetimi aye prophet obetimi aye sofo obaye evangelist obaye apostle obaye teacher na Onyankopon nim uye waste na o ya de bia mfaso ni so bet enipa bebu enem timi hwa asase saa na wore wakame babe nipa adwene woni babe nipa adwene duru no adwene ni se ye betimi ewu na yewu so nyame bebu yaten obu yaten so anka esi enya nkwa adwene ni ho saa osi o man na dane afi Onyankopon ekọ achirichiri afedie o makodi ade huwo acha mo madane hunu edie wo onyame se Israel ene ye fense fense yokopa omu nyina adane hunu a me pa achew Ghana begina se Onyankopon anim Abraham osofo owisu ye o nenya bone emamu Ghana so begina se Onyankopon anim ade nyina asumfo Onyankopon se bone bey enkwati uma medofo mesi wanhwe ya beka se wo de wo ho na okwohwe asam ado mesi nipa ye buo mo a akunye ni ani ntini moborofo adefo ne ahiafo adehye ne nkoa aya buo mo asam ado a asorekofo ne asofo adifo ne sepakafo aya buo mo a Mekase ene kanti abrante timi po awado timi po Kristo because of car eti odoka esen ono ankasa ne kra ene adwuma nkoso nti abrante ababa wa ma me timi po awado papa ne timi po awado because of adwuma nkoso na ne wura fi se enano bi opoku transport mu no kura adwuma pa bete na omuni ho
na ne wura fi sɛ ɛnaano bi na narapa wa mo yɛ adwuma paa ɛne omuni hɔ na nsenya antrak allergies soma banda e papa enwuma no oda no wewu agya hɔ ɔtena ase de ne bre nyina ama adwuma a wagya adwuma no hɔ ɔno wo wu adwuma nda so te ase ɔse bɔne bɛn na mmagya no hunu no me ho a ɔmagya mo akɔdi akyirikyiri akɔdi awudi akyi a ɔmadane hunu me pa to me dɔfo yɛ Nyankopɔn te asefo kasa ɔnka sɛ nya adwuma ɔpɛ sɛ ɔfa na kwan so na woyɛ adwuma ɛfiri sɛ asase so deɛ nipa bɛnya bia me sɛ ɛnya hwee wɔ Nyame anim asefrade wɔ no ade bɛma wo nanso ɛnya hwee ma no dina na no de ofiri soro baayɛ no Kristo Yesu Nazaretni no ɔka kyerɛ sɛ yɛhwehwɛ Nyame ahenie ne ne tenene kane ansa na ɔde yɛ no mama yɛ ɛnya hwee ma no nto ɔse ne din de yɛ nom ɛna ha no so se mɔde awudi akyi a mɔda ne hunu adeɛ bi a yɛ bia na sɛ mfa so hɛ da ni so midɔfo ɛna numre mi gyina miro Yesu Kristo mo buru hunu so mesrew ɛmfa wo kra ni agro na wo kra no Onyankopɔn de ama no ayɛ wo dia wo na nyina wo na de o me ne ha ne no so wo firi ase na wo kɔ na sɛ Onyankopɔn fobuo ka wa me pa kyɛw o kra na ɛyɛ wa wo die nti afobuo na ka wo so Israel asafrade a me se ne gye a obɛgye nipa no madwemba na obɛgye wɔn senka yewu na yebebu yaten na yatua yeka papa ne bɔne mu na rese de bɔne akatua ne tia ka Israel Nyankopɔn na dɔyɛ ne senka afɔ obi asam ado kyerɛ obi na obi ɛhwɛ de hɔ ɔnyɛ ne saada me so obɛsoma yɛ ne a mu ne sɛ yɛnse ne abamoncha bɛkasa kyerɛ mu obɛsoma yɛ ne kɔkɔhwe akwaafoi ne abɛkasa kyerɛ mu ɔde ɔpa wa so afa ɛna abranteɛ dɔ atade ɛbɛkyekyere no ababa wa dɔ atade ɛbɛkyekyere no ɛsi ne Yesu enipa a wote ase wo dɔ atade ɛbɛkyekyere wa si ne Yesu ɔsɛ bɔne bɛyi ɛna Onyankopɔn kyasefo sɛ wɔyɛ yɛ ne a yɛgya n'akyi a yakɔdi adehuhu akyi a yɛadane ade a mfasoɔ biara ni yɛ so ɔman ne kyi wɔ hɔ no ɔman ne kɔyɛ de ɔmo pɛ o dabi ameka sɛ medɔfo hwɛ sɛ Nyankopɔn deɛ ɔpɛ no sɛ mokɔ asɔre na yɛ Awurade pa kɔ Nyankopɔn kɔ nsuma Israelfoɔ Onyankopɔn pɛ ne nya asɔre kuro ɛdina meka sɛ ma kuofoɔ bɔ ɛfɛnse soroku na mabɔntena bande na mabɔntena obi teta wo moto no ɛyɛ ni wusɛm we na kan tete ni Israel mu a yɛsɛ ade we nka ni kwa sɛ esi Israel mu anaasɛ asafonim yɛ bɔdini mpo wom ɛkyerɛ sɛ asɔre na yɛ mmerɛ asɔre no mu agu ase asɔre no Onyame ntɛm ate na betimi akɔ Arabia na mɛ bɔ ban kwa akɔta obito masa ka hɔ na yɛ ntomotuntum bɛfo woni ko bɔ otu akun wagimi on so aba dabi on so aba nso wedie Ghana abɔntene so asɔre timi nam abɔntene bɔ bande kwa obi ɔnam ne ba bia ne mpabo ho fi atimi akɔtare makuofoɔ to a makuofoɔ nyina so abɛteta nso to na mo ye awurade kwase asɛm na akyiwade o we mu nyina bɛsa kan Kristo gye o makyɛ ho asɛm
awo mo se o magye Yesu awieye Onyankopɔn so no mohomobro so wagye wo man no but o man ne mpese o motena se de ma no ene ye obi afese obekɔ asore bet obi ampese obetena se ma Kristo sister me pacho e ma mpra na da wate ne nipa na kura na odi e wani abre ho saa no ono be wo ba komienu e kon be saa de wa faso no e be ye o se de enye onene ne one wo seresere no abrantie e ma mpra na da wo e ma boni enso wani nsin de Onyankopɔn pɛ sɛ wo yewu bɔne bre nipa se yewu de Onyankopɔn pɛ ma nipa so de Onyankopɔn pɛ dum nipa abrantie bi agya Awurade okodi adura peska ekyere sɛ wo dɔ sika se ne wo kra odo sika se ne wo kra na wo kra ani wa sika so mfa so ne de eni paduawe antenasia sika so mfa so ne de ma wo sa ni paduai abaka ko de do so di peska onyamese enipa de ani si bibi so ye gya no afa ya wudie ne edi akire ndina asasi so me se emfa ne de obenya Nyankopɔn na ono ana ne peso no oto no boase ne wakum bena no nkrofo me so mu wuye hwede bre kura wo mu defense minister enye di bre ketwa wo se o man na otimu no bambo nyina we ni panyini a woda no na obetimi aka kire sojafo nyina panyini police fo nyina panyini sore kwa koyese obetimi aka kire no na odimirika se the boss no o ka kire na aso nkwa ade beti na o krata da o table so betwe Sisa jawisu wati eme Nyankopɔn no no so ye wo Ghana ni no ye obibini enhwe de odi wani hunu do Awurade sene de odi wani hunu enhwe de odi waso tie de Awurade be ka sene de odi waso tie e firi nipa ubenya mobruhu no odom wo Nyankopɔn anim Kristo mu na se kine bia asase yiw ma mesi Kristo be so wo mu mesi ye ni osoma ma mo se mo ne Onyankopɔn tem mo be hunu di Onyankopɔn pɛ mo de bo aseto na mbetumi awie di Onyankopɔn pɛ ye osoma ye de yema mo saa kwan ne so etoda ya na nipa binum se so di fu agima te o kanya Nyankopɔn asema aso di fu agima no on na nya ne saa ono de opɛ ne saa di ono wonya ne saa de a wonfa hwe ena no ka se Kristo Yesu mi wura ne ba ne yebo na se ni on ne pɛ ne saa ne ye mimi ne wuntia nye pɛ na no pɛ ne saa se
obeye so ye nyame ba wo ba abrabo konkron oyi ne ho firi bonim ye tene ne die o na ye me ene wu ntia ndiri wode ma me nso eye me a me nso ene wo sa ntia Chrysosoma sei Chrysosoma sei Chrysosoma ya adwuma se nka adwuma ne nka gu Chrysosoma ya adwuma se honam fam adwuma bi a obi na bi a Chrysosoma no nka gu se de ma hunu se Chrysosoma ho no Onyankopɔn di ne kase ne nti obi a de tete mu saa bi but Chrysosoma na adwuma na nkasa ya adwuma na echi nipa kra nkwa amo Onyankopɔn bambo ne tumi edi nipa chi no agu Sister Misro and not trouser and sen wo kra en hwe de ekoso nkase no na ho no obi ye bida bi ma wo kra nsombo ma asase etisi mese onipa bi a wo pe brabo honam fam se de ye de ani hunu no etoda wo twam ba bi obi num wie o e pa chawo onkogina wonko num wi ni bi o nipa bi a onum sa abrabo a yebo no honam fam twa se obo braduru ba bi no obeduru ba bi na ba ne akire VC10 enkrofo wi nsa patahye da omuro wonko num bi o odwene ne kyena ho etoda asase atisi okofa ahodwu area ho anumere se sabre ekoi obo se ma bi gyina ho a omodo madwuma ne se omu si ba si bra oba bi sote ka mu a ebi kura torotoro mu no wote obi kura fa prabia asade ni bi prabia na aba no wa fa bi a wotim a wodi twam onsi nka se de nipa we mu yema hu ne se nti okwa bi o odwene ne kyena saa na asase a etese uni Kristo ntem ese o ma ne yew enhwe de nipa bi mu ya nka se no ntim fa ho nhyem emfa ho mfra wo mu dwene kyena okra nkwagye mesi oba bi a wo pese wo nya nkwa wote Ghana ja pe me twi utie mi uye bibini o wa monone ja pe me twi o de mo pa mu ntie me mo pa mu nyai Israel Nyankopɔn se oba bi a wo twi pe me ewo asase am no ka sei so no wasori etia no aso oba bia mo he de asori na ye yawo ya tunti yawo ya tum no akoya te se ene eye saa osi oba bia o ti so ko asori so nko asori so se maji Yesu adim ye Kristo ni enya no ho asem o ka de obeye o Israel fo Nyankopon ti asefo de basa e de akwaje mu beto so man na firi ne ho ko akirichiri o makọ na ne hunu ndi wo so wo twepe me onyame anim no wo ye waste unya odifo bi mane nka nkyere mo asase so da age so odifo Adwuma Benjamin sede na no wode bɔhyɛ ma agya no mu adifo no bɔhyɛ kro na no wode ama me ndi me se masenka asɔfo kro ante ase
me sun na ma ya wie ne da wo mbewuo nipa ji Yesu adi nso fom na nipa fom no eso nipa yira che enano ye hye Kristo Yesu a ne honhombo sha osane ba mensra me se de nka wo ye ne no kasara nka mechie de nka wote ne no bi kura nka mechen but Kristo boshe na humobro a o hye ne tete no eno no okaye eno de boshe ni mo akonya kakra ma me se me kan kira amanaman me meka sankyira amanaman se de be amanaman be hu na chiwade a o de sisi nsore dai ayawra hosem misrew sisa enhyewe gida na onyankopon se usori tia no jamesh bo o se usori tia no wo de asofo nti we kure ya meka se obi ye sofo be ka se dabi we de na asofo de mpacho woni patapa wo muso ye se asofo patapa sha se ne Israel asofo kwa ye patapa na Ghana asofo Israel asofo mpo eye patapa o na Ghana asofo we ka to se we de emfa Kristo som ho ebacho Kristo me se emfa school hu no ene Kristo yenkenka Bible sa hu no yenye hira ni ye hu no kwan ye fa school Kristo no me dese ma hweru ade no waboa me asem a me ka kiro bia kanisa na metie ete ne nsanka Kristo a me hwe no bese mfie du baako na afo na no so ba mensra 2014 we ni ngodi kire mse sei na nipa akwambone tie ka kire wo do waso ne pa onfa de oni aso no so waso fo ne pa onyai edan reba Abrante enin sachi enwere wo kra eni loto achi hwere wo kra anumre medi wusi meto so nyame adom ochena onsempi etwa seme na woka se de onam ne boche so no de amame nyame adom ochena meto aso e ka se ne 1 hour nyame adom ochena yemi no ka de ketu obi kwa na mekaye nze meka ajarum de a na mafade o de ma bibi na me de ahyem saa bo se na Kristo Yesu kan ho asem no o se no kra ho ne ba ono saa ho no de obete obeka na owie a obefa medie ne bi no de ahyem ani monyam Righteous TV ni Odifo Ajima Benjamin ni Righteous City ni Righteous City ewu Kumasi edwoso echen krom Ghana ha nyina echen krom ye ba akope Kumasi edwoso echen krom Fanamba ne gu ase no eno mo nkomo ene mi nhia Fanamba ne gu ase na eno mo nkomo ene mi nhia de mo hunu adifo no se sa ne te ampa kame ha me ho ode amana man konua na aso ame
sɛne ɛbɛyɛ a ɔnam Kristo bɔhyɛ ne wusɔreɛ no so na wɔn a wɔaso no bɛnya nkwa wɔ amanaman mu sɛdeɛ yɛsi ahunu ɛfɛ ne sɛ asɔre no adiifoɔ saa na ɛte anka odiifoɔ adwame ha me ho ne mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkyena bia na owuo no ato obi no n'akyena na yɛwa wonkɔduru hɔ na wonu ho